Ye obramu nkomo Bernard ye toaso. Onua mebisa wo asem bi ene anwumre ade asa. Asem sa na asem asa. Na sum so sha na ade enso ayede asa. Mebisa wo asem bi ama wa ma memuaye se bi ayo papa ama papa na ode ye wo no akwakoyo so asem ba wunim. Ayo papa ba papa na ma problem. Emira all your papa na wadwene yo say obuaw na oye wanije ba papa na ode ye wo no akoda ne wusum enso onam se obuaw wo ninti no woka biara entime ente ase yeda wobekwa akoka nipa ne beka a kire wo se nka amwawa enka ebesi wusen ba nanso owo wo ho ete se nsangro nsuo wo udanim na owewo se nipa na ama ameda ho a okoka na bonten a ohunu sene a mwa na esiwewo enkrofro bebre ni nam mwa bim ede omukọ hawum mekasa kirew ene anwumre woni bi ne da osora no pa obebisa wo sene a ohote ba anadwode onkae wo woni bi ne dim wo secret enkomo woni se wodono o ma advice ba san komo na woni ni di ye no osora na ode nam nnuru so ese wabrabo enam se woni ni di nkomo na oka asempa wo mkire wonti no wadwene ye se ontime nsewo bi di sika bi abechewo sika na break wabrabo nti wadwene ye se oye wadoye nti wo ka watamfo a omfa ne nka ho bi abuawo e de uduru ba bibi na ani se mwa no oye nshirama ba samwa na be yo nnome e da wabrabo so uni bi ne kwa asori obompaye 24 hours nti wo obompaye a wo monko ho se obeye wo tamfo woni wunua bi ne tidaba bi a okura bible oye fasting nti wayi na sinchene se onye bayifo efise daba bi a wo kwa asori a woni ne ko wa kwa asori kura beba na oye fasting kwasire dura be hu se okita bible o kwa asori maame papa nnoma bi ahinta ye wa abrabom mama yani na ho na saa nnoma ne de ye ekoha wo mu sum eda ya abraboso nanso ye nhunu awurade nka ho Bernard nie